Enano munya suntie anwanwasem. Ejanom munya suntie anwanwasem. Yenam agora so de beka anwanwasem. Yenam agora so de beka konfo kesi anoche huasem. Okonfo kesi anono. Okonfo hine nono. Okonfo hine anoche nono. Ase nyame amesika jefiri sura bira Asante man. Okonfo kesi anono. Okonfo hine nono. Okonfo hine anoche nono. Ase nyame amesika jefiri sura bira Asante man. Anoche onana no de frewo aye. Anoche ma hominisu aye. Anoche onana no de frewo aye. Anoche ma hominisu aye. Arafo ya mamu nyina akwa abade mba NYANSAPO kasa mfonyini so YouTube eho de edi edwumedi NYANSAPO no age so e de amaye se yesane ne madwemba ye bota attitude da bia ye mamu hu ye ka de kire mo se ya mamre aye to nsuo mu amamre amanne atetesem abakwasem a editie na edika edi nkiremu emusue hunu ne ade no eno ne ye bota attitude wa yafa na ye de asi ye ko ho a ye di twa mantimfi na etwa krihinke se ne be ya ye de be chesan se ye yete wi esa abo asansa a ofa ade a ode kire abo koriye bresi ama wotu an nsam mujebum ono eno no ni ye botaye titiru eti ye da asesem guso a na mo ne yen edi dwumadie abere ne abere bia ya bere wa ho a ye ne ebedi nkomo na ye bisa no ensem ba ko mienu ye beko na se de bia ye no ya koma ya bere wa akwaba na afei no ya wai ani amom senti enne ya sa ababeto okofo poma Asante ngoma Emena NYANSAPO kasa mfonyini suni ye mo wakwa aba eba so ya enyado wo kire maba na wompom te sei nyankopo tu ze me ofa ne pram so hini nti ze me ankasa kra me di hini sanet nti me yo hini prekope ena metu animi yo yetiefo papa bi yama yabre wakwa aba die na chese e wo se ye wai ekuro nani na ye mmia na ehu baabi adwoa ebefa enne de ye ba besua eye doka na doka kra de ne doka o kan se ya na ye obi tirim kesrene ohu baabi a wofa ene ne wo ye doka ne yenya bibi firimu eye de ade ne de ne yenya no na etese kra ne enwura mu a ye hwe ne kwa bebe ma ye de abe de awo no na yakọ yanim abrewa ese ye de ese ye pa asemate ne ye pa asem so ati na ye pebibi nso hu enu nti na da bia ye ben wo doka ade ne doka yo ene ye niema bi wo ho ya ayira kra ya ayira wu hunu bi efi se doka no adobe na ne yeti wo nyina ne enim se abe na yetwa eyi nsa firimu ye nsa fufu tete no eno na nananum de ye bibia ahemfie akomfo bibia ye bia ye nsa no ene nsa fufu enti ni yenim bibia aka ho se ye benya dua fufuru bia firi na be ma bia ne ye frɛ nado na oboka eka no ntwetwe mu a ye twetwe no no a wodwane kwetena wiram ka ne ye ni baabi etukuna ko tu kwenya wiram baabi a edukuro mu kura na woda na wo hinta ho abo ho odwa nti bi rokọ ho no na ehọ aye wura baabi a ye nsuo no na adobe ejina ho bebiri adobe so de na de enim anu se edoa ne nkomu no edoa na aso ayi bi so egunu komu tuntum wudi twisre ba ho kane nanu waduro ne kodo no ye twi ho fita e frɛ no adosa
ana doa no so ye ne ye de edoa no so ni ade ne ye di sina ahwe ne ye kura ma ne ye yi eno so ya adobe no ayi ni bia ne hono no yisunsan ne nkumu no san na ya bo edoa edi ye nuro kura se akonfo ne edinsifo no enu a ye kuru di tu nipa ko mu endo a na ne doa no ma me nkyere asantefo na obi wu a yesi ahye no wa no se mo hunu bi mo nebu hunu bi se wo makoba bi ayi kase bi a ma na hehye no wa ai nansan mi ye ni twa bi so wo abra e wo fe so ye nana wiafia kenten na wo kwa akura no ye hu se na kunafo no wo no ma hye noa kane na yie ba be ma ne nua ba ne wo faase ne yere wo mutumi hye saa noa no ye de doa no ne ye enti wo kwati na wire mu no abra misa we yansa no wato aso eno aso na yenya de yetwa na ye de ya asere ne na aha ntonto ase hwan a yetwitwa de tuatua ntoa no kane apetehye toa ne ye de yetua no tontom na kane ne nkola de ye ka tonto ka ne ma bebiri na de wo ho na eden na ne yetimi de ya asere ne emerekete eno ne so ma na sensena ye di sresena tintin kamon eni eno ne ye de ye ne ma no sa ne nyina ye ti mo amari chinchinka awiawiawi de ehyem no ye fre ni tonton na tonton no nachi na eden no ayese wotwa abebere no e won se ye wo nachi na eden na ye ahabamono no awo nso a na ayese pano a ahye ana adodo no de ehyem na ayese fom no ene tonton no meboa ha ena de eden ne ye fre se yetimi de ya asere ne ene mrekete abro akane na ye kete ne ye da so pa o wo bia na nya semketewa ai dan kwa ya no pono kane ne wo mi si enu ya dan no ne ye de ye pono metimase ne dem enti adokwate na wire mu ho no na wo hu de wo yi bia ti dakora na wo hwe adobe no ano se na adobe kora ni abese enti nsanwu se de yetimi twa abema sanwu na adobe ne ho ne ma no nya ade abetimi yetwa atofo nti wo froi na okobu ni nkomu no na wode durube hye mu na kane no na wo mutimi ye bibi se kukuye bi saa no nya de ketewa bi no wode so ade kyen ye no okohweye asomma ne mu no afi wonum bia wa men uguso o ye ne sa fi durubire bi wonum na abu ni sei ebo no pa cha peteshin kula no wode ada nti ewa o sei ne sa ne ti a ade mebu bi aka ho ngubu na ye be miensa nti ewo mu ya na obi be ka kire e ma ba ko se ado be hunu mu ha baabi wo hye wira mu ho o se sa ado hye ho paade a mekwa ma kwaji misika mo fa no yonko kan wo se bi nkoja me o ku no obi bisa nse na o ko se me ko pe ado na ma ji misika me ko da ne ka ko da do ka wo ko ye na ado atene nsen na isi ho adu ni wasu madam fotena so we nya asem adiri bia mi ntwitwa kakra fili ntwitwa kakra nsen ya fa nani so afren won na damfo yi nyina aferi ye ba tinten ye hunu ba bia feri o mbedu krom na adan na mko ya me koda ya adoka o ado na me koda ne ka na aye dai na yi bi o wo ho no wa me ye bi anom aferi na amanfo koho konum bi no hu sa ade mi di kofi ye beto no bubu bi kan ho ne dos wa ye ne hina soso ho otia na odi abegum tenu odi abegum eye ma ye kwa wiase no amaso na odi amanfo momo ami o adomedika o adomadaro ma momo ami o na fe obi anum bi afe de wa ye ne sadwa ase abiribia duru ho no mo a ade e kyen me ma no kwetena ho hwe no ye num
eja etu akakra ma no eto ntaku nsempo asereko wabo ano ano enye bi no tinu ane sa ado so de kanti yenkonom na yi ni bi etu obi kwa mo me nkwa adoka na se hwe na kire se obi a ekotwen na da wo kwai me kotwa ado a odeka ode na obeba odeka oba yesu ebenye bibia no afi na kire se hwa yesanjwa kakra obi ekwa adodeka adoka ene ma yenya adoka ebe kanse fufuo ho na ese dua na nkasa de adobe ena doka adomom o ka wo kode ye na odwane kotra nwura mu no ti ebroni beka sa wono discover ye wono ko sa adobe ise sa bibi wom a wo yo ya wo de betua ne ka ene na doka sa nti oba sa na wo pai no adomedica o mo meboa me adomfo mo meboa medica minya bibi ntua meke nti amanfo so kono ye ahunu se ye pa nti na kire sa adoka ene bedane edoka ti se die yenya nkonkonsa abuni asua de nim nyina no sa na tie ti bibi e wo ye memu ha no enam bibi so ni yenya ye eni ho kwasa se fitin ya eni yenyae no ne ba ibenya adoka na doka so bagidi ebedi mu apeteshin kura ye bi no a wo mu se eno kura no odin chensen fu ye de na abrewa sa yon se yebu bebi ya se wo bedi adobe aba no obisa woto obemmene a obisa woto ansa no amena adobe aba chiremu maye woto na akomena adobe adobe aba no aye bibi tia se o kane kura yompa ne afo echirempo ne school fu na se abrewa ye fo no mo ne ade no adobe na aba no na wo mutumi eboni mu tokuro bi sei na wo mu tai no ni ye de ewuram na hano abese ha na ye fe oh na school fo na ye pa ayi a ye de gu ekuro mu no ni ye de ewuram na aka na twon kama yompa ne ya na ye bi pa ne skirt ne ya de ade no enu ne no wo mu yusu na ba no so kakra be sei tia wo mene de a obetimi amunu say ade a wo mena fa wonu ya na ye yize na wo ko toilet ne bi hine wo to de a ti se bi e ba e matia se de wo mena bia mu sei nti esi wo mi sa wo to a na wo ko mena do be na se enye ade e da fom a wo se wo fiti preko pa wo se me company na akomene nti no ya na ye de toto ya mamre ne ye nsem ho se ye kan tam yi a ye keka ho asem ansa na abebie wa no aka no na wo baabi a wonnimu no kurem sa wo na asie na nye so fitin ya wo si kukukukuku me ade we me ka ho me dia wo me na wakoka say fitin ya so e se de ma NYANSAPO TV so abre wa kra che se de isi kantam ni se de isi de boss nti wo nam a na akaka waka wo koka awie ya che wo de dua ye do akogina wanu yi awie ene se ti betimi abusa abene de amaw le to de ye de na aka se wo musa wo to a na wo komena dobe so se akoye se yesi obi enya amane na ebi a ye de asem na kokoto abama nemu na obi a wo bedi adanse no wunnim ne wo beka emegina ho nkoka esanse wo kodi adanse so ahwe betimi de wakọ afiase sa na tie enti se bubo we betimi abusa abedi akiro di milike kukukuku no a wo ba wo musa wo to na akomena dobe adwuma bi wo ho a wontumi nye no akọji ato ho so afi wapempa wadi kina gibie di na no bo ebie srabre da sobo woni ani sika abedi no ma police fo be chele no kotum na afi ni aka ho asema dabre so okoye adwuma no na etu so oye dani nti wo ni betimi abusa aben de akiro se wo misa woto na akomena do ba na yenhwe se wo hwe adobe ya emsensonso ye da wone abentem ane se abedie wudua ne nsuo ma yeye ena wudua na asase pese so yeye na adobe de me hu se bisi asase pese so da asase pese so no ubetimi adua no ho ne no so saa ne nsuo ho de no a na fifiri bebiri fisa kwa
ese woni abekura wo mbo abusua kakra wo mu bo abusua afi yenhwe abene ede aniema bi saa ne bi se dodo na afi se abe ye di nkwaye ya abekwaye na ebi no nim se domobi eni firim ya ne ayenim kwa eche kura na ebi tia kasa ebi adwonwo saa ne me adobe no so no eno so dode akokono papa saa akokono ni asomrodwe no enti nya abe nko amu na akokono ni asomrodwe wono na akokono kura de do so che abe no wono ogira we de ebe de yetimi akoyi akokono se wo de bu na prode a ni wu twa na atofo na nya botra dore akokono ni emire de mfidi on emire de adobe mfiri mire akokono ni asomrodwe ni wu yenhwe abe no nso ende aniema mu saa ne nya di firi abe no abe de eho wo mfaso pa na wani adobe so ye abusua na abe no ni hiri pa no we gina so eno no ye di ye aduru a ya utumi hye dudu na wo de ni hini yaka ho ena ni dua no ankasa so esi ho no eno no betimi atwitwa ho eno so pa wo wa ho no a eno so timi hye dudu eno so ye foforo a ye ne ni hini no de eno ya de koro na abe no ankasa no won se ye wo aha bi a ye frɛ no aya abe ya wo ho eno no ye de ye aduro pa mo je duro pa si esa de ye nkwan ye de ye nkwan abimduro ehye se ye mo je duro ni ntra ye de ye nkwan eno na de abimduro no wo de ye abimduro ma moja ena abe na ankasa no ebebo abe no etua ho abe ebebo obetua ho no wo unu na wo so a na na abe na yi na hyimu no eno no ye de ye sapo ma na yi na se be mu na ehye ho no watwa atofo no awo so abe na firi ho no de ehye mfinfin no yetimi de ye sapo a ye de dware ene de ye de tetenten yi ni ya de wo ye ne tenten de prapra kan e gatem ni ade no eno ne na ye de ye pa na no ne ye be ne se na ada ne sapo se no wo de tu nsuo utwitwa ho no ma na ye kama na ade ato nsuo bi nsuo ye tene no de atom de ade ato so se de enko na edibe se ne na ni num no a pro aye mere enti wo fa na wo bura wo de ade bura se de wo buru bo didue ya ne wasim ahata sapo kama Abirem mi se we ansa no ato so on se bi obi da ne to a ade se die ye se yekoyi na dwae no saa nsapo bi na na de kra nya ordinary sapo ya ye hu bi ye nu bi ana da bi eno nso ye frɛ no ahensa ayo eno ne ye heda dua sapo de ye niema bebire wo ho ede ye de sahoma ye ene ye de beche na ya na ani ko no ene sahoma no so na ya se de ato na yi no ahensa no de kan na maame kura adua bi dua na ebu asoro te se bayire ekọ ahoma no te se bayire no nso ye de ye jo ye nkọ eto aso ena ayi abenu ankasa no a wo de ye nkwa no nkwa no abeye no be se ani hu ansa na wenya wo nkwa na wo hyede tuturi nyina se wo ye nwode a eno so be wie no wo be sa wo nwo no ansa na wasa enya nkwampuru wo be sa nwo no wo be tie ayi bi afirani se ahuro na ba ya na wasa mesuo no so ogu awie no na wo de no ogu ayi no ade no wo twi mekoni gene di egu anoa na ye sabu mu no so ne de kora no sa chen bibia ansa na abe ne mpapan ye de ye kenten ena ne ebre na ankasa no ye di kuru da so ye di kuru dan so ena bre no akure ya ye de bobede timi twa bre no twitwa na wetiri wa ha na waso ano no na wachinchim a bebo no po
ukọ afuo mu na bia wonya nneema bia beno akora wonu no na wodi egum na ade aba bia wotwa bode menkan na wodi egum na wodi aba eno na abeduru fia na yato akoto atwene yesi beda ayeyi ni sum na so saa be no beda ayeyi ni sum na so saa wodi beduru fia wo mfa nya bibia bi eno anso wato atwene boda so ba bia adwene ho yesi beda na ayeyi ni sum na so eno so wo ho ansa na wanya praye na wahwane praye no a ni wira anu anka we so okotu gu yokora enu betimi ahata wo de be soja ena nkwa no kora wayi awie no mafi ne wo mu no ye di soja ye di punu hinam kane no nananom e de hyetuom se tosa mafi no ai hyetuom ayi na asantefuo tue na ye de pem ho no mo de etuduro ye no eno ka ho se nu na etuduro no se ehye tra ne hye etue no ayase na aha na wo presse na kahwe so paw na tra ne tija na so abenimu a na kire se enu na esomu ame na pushi etuduro no amana ba etue no enu na ne ye de poma ena abe no kora no ewuo kora no a afiri domu a ni mira na inu a emu no resare no a be sa ayese mefin no enu nso sa ya de tutuo atwera aboba no ne ye de to ena abe no na ayi no ne papa no mu pusi di yehyensinsin te se de anka adobe de ye de be ye ayi no ntonto no onu se no su bishim eno so pra saa ne ye de to etue no atwera etue no na se ye di soja esa abei ne mpapan ewu a wodo afue na akwhye a eno na yeso ya sotene na ye kan ikure si ye ko obiri konfo anoche na kache a wo besai yesi na kwanwa no wo besai wi a tene ene ye dede ne ko ya eye abe ene wetimfo kora ye wira odawro ma me bo odin ne kan asem wo ne nkofo bi a ne kue bi a na yi na pamfo bi o mu so ye frɛ ye sɛ atenefo ya won so wetimfo ye bibi pa eso a wo mu so tene adidi nanimu na no meti din sɛ atenehene ya ne hene ni bibi ya ewo ho ansa na abei awie ebe firi mire ebe dura akokon na asomrodwe afei ya firi domo afiri meride afiri di aburonsa no so ye de ya so ye mire hyase abubo mire ne bi mire no domo ena emeride no so ye mire be na mu a be na ifiri tini ye frɛ na meride no no mu odin ansa na efiri edi aburonsa domo ndi eminim ya na ese fufuo kakra bi ta no nhyɛ da nye fufuo ayese dwono na ɛho no aye tuntum na ayi de ka ho no meride no so ya na nisu te sai ɛno so ye brown saa ɛna awi aburonsa di aburonsa no so ne nan ketenkete ɛno so ni tiri ni ye tuntum ne nkwan ye de pa opota na ase de nan no tuntum no egugu eno ne mpanyimfo otimi di bu bebi se domo ona no ho so na edi aburonsa mpo ya ye ne pasa domo enna no ho so na edi aburonsa mpo ya ye ne pasa ase kire ne sei se edi aburonsa ni di ni bi di hu domo so da ho so ebibi be ba so sa betimi abeto na se ne ekura domo nye nipa nyina ni no ne baby a na ihunu bi na se ne sa be we ya akoso okoto so yonko abodwo se hia se nsu fasi udi ho no ti edi aburonsa mpo ya ye ne pasa na wudomu ti da ho so yo ti edi aburonsa na ye de pa na de che domu no na de pa che se wo de ye nkwane a se de obedi ahwe nkwa ye si atafiri mu no che se wo che sabuni ti onu mpo ne aye ni sei na domu se edi aburonsa di kura wabo wo che se de waboro no onu mpo ya ye ne pasa na wudomu de ye ne da ho so se tie bi e beto
wodo beba wodo de beba yenko na abei na yi no a eba foforo no nkom no kane ye kwa afuo ni ebubuja eno no wutwa waye a na eno so wodi bi akekere ho abori se ya abo ano no po ye di chimuja nan me kai me di bi chimuja pen ya to do na family nkenso no wutwa wodi wie nse na de se de obotire no ya akekere ho a wuri abed de bi bedenko bedenko ye de di chimuja no so bedenko bede de sa de etwa abene man ni bi ni atwitwa a bre ne wo ho no we kwa ni agbo no pa nse bag no ni de niam agum ebi kura timi di bibi so se bag sa ai na we ni de ni nkomu pa na fe ne no so beba na abebai ase abe no na wo kan ye twa na yi bi ye dia ya wamu minu wo wamu wo no komu ho na wo yi bi wo de boa na duri ha na waso wo bosa akosi tire na wabɔ no po na afi wo de ato ho no wasesa wugya egu so na wo ye wodwono ho no ye nchimi jada ye wodwono ho ye nchimi jada se anu akura abawa no kura wo wamu mienu adu mienu wo da chichiri janity fia no achichiri bi fia se de be ya wo a be ye kamade ama wo se 94 ndi omo nkaye o omo anko afum na wo wachimugya no na eso wo a ete se de wo so kenten producer se oni bi ni ho a be ha wo kura na de abetu fi enunum nyina so be ayeye ni sumuna na so ba ya na se huri no eno ko ni se de esi huri no o se oye ni sei mo ato ne ko sareti enti abede ne ho ne ma dos abra ka hwe ye fi baako ena adwonwo wo bebo adweno na eno so no wasane ayi adwonwo afiri na ayi adwonwo firi mu a we no adwonwo na se no eno so ye de yesamna amonche tete what samna kama no ekuro na down kuro be wu ni sesi a na ayi adweno ahono no a wo to aguwe no eno so yetimi de ye kwan se meti ye kire ha na sa amena bi ne da ho ne wudi gumu a etimi ma ne ye kama ne te kakra gu so ana ache no ka akwa mu nyina ye wom kurase ensu ato amena tutu amena no adwenhunu ne ye de egum ne kire se ka akwa mu ho so ne etua kama ena we enu echi so no mpeteshe no echi no ye saa de no ansa ensan afuwe na firi ho no ye saa no apeteshe ma no yi ya eye abekoro no a nesa abrewa abeide se firi form de kosisro no bibie ni ho no ma yentimi fanye o edi no odumtuni nto no nyoma so obeya wo se abe emfa so bebre beba wo so enti beebi kura so a yato abagua na apra na mu kura ne se wo ye afue na wudua na ema ho so a ne fe eche fatrasa awurade wudua ho abura ana bodia na menkan banche o kwa menkan ya hanse wada banche na se na pagya se wo pagya ba ko pe ntimi nso anko sam ketwa body esiwa ni du ese etenyi ye no yetimi kura kotutu mese yi no kosesa mese no e de kopeten ase baabi kane no dua kokoo mu ne ade nyina yi we ni nyina awie na aka ne bia na eda ho no nso kura de ese nya film no abe ho mfa so atlaza inti abede enya ade a yedi ho agoro ya ade a eboa wo man pa nyankopon bo no dua bi a eboa man isi wisi dan a yetimi sem kurase ya bekure ye obi gina nua dan a empapan ena ode echi ampa sa de yeteta no entada no empapa ena ye de chechire ansa na yetumi atare ye wie so a yetimi de bi su kuru so kane kura ne ye ebo apata abontana
ebere ni twade guso twabere ni guso yibibia ene wo mu aye nurse kuku mu ne ade ni nyina ebere ni yede ye ho adwuma abrewa yedase pa arefo ne ho asem no ye mpa ebo nyina nyansapo ene se obi bia wo hwe ye bia na wo subscribe na wo share ene wo mo mutimi send message ni nyame nyam sabe onyam sabe na hye nkom de egum abrabo so onyam sabe na wo mamwase montretre bibi faso bebre mamo so a obonsam ntimi mo na mo beso doso na aye kama na ma prokura no mpo no esa de ma ye fetrasa na ye de aye bibi foforo amana yeyi ye de mase se bugusoa na mo boya bamba agi entata esi atofo abeho asem ye kan konkonsen enyina de ye befire so efira abeho ai on de konkonsen ti abede abema obi koye eno so no nti abe no o say die o say abam obi arensan amene yenwu no eti bi behwe no de itu ne ba fo hwe asomasi was meboa menkokwa aso to gatam ne ye fa no eti abe na da wono ne papa no doso na wanhwe nso a esunsun aso no so benya nsamfo no kura wanhwe ya udi ni de achi benom a edo beko dan say ye wa wiade a no mo say ano de meboa ye wo kire say abe no ye to no foforo na ye fire ni ntunkum ntunkum no ye nyankan ni ja ene de ebeba eno de na ntunkum no ye beko na ne fim de do ko no amo eno de moro de no ye minerals no na wo beka ni ja no na kire say apai edo na fe ne na ekwa de ye edene no epai ade o pese ne nsan ye ya ano ye ya no onhohoro aketechiwa no ene na ano odin na obi so ho obehohoro aketechiwa no ede enso ebo apai eno na se winima na efre ne deede wu udin de chi abu anu aka akunya no so ya de ye nka akunya no so ye sode na yakọ na ye de mosia ye mamu nyina ammo ene hwa waje ahene wa ye se agro ye de no na ade esenkurasefo we se binim eye ba ye budi ato ya afi ne ebe na chichirifo abro ma nka nsenkurasefo ai agro ye de na ade esenkurasefo tie mfa munsia ne mamu nyina ammo ene hwa waje ahene wa medi ene abusua panni owusu dumi ye de mase Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwandewa na ye sotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa odawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya